Yawatiefo nchiaso konkoma ewo baabi a wo bia munu oti akentani asomaso kwa brede hye aduana ba sabre ye kasafa yen ahensem ho ano ye kasafa omanhene ene na brempon na se mpakamfo ene hemfo omka no ho a omone no ebuman ene afi ehemfo a omoso eboa anase nipa omoso eboa omosom ewo ahemfie ho no mo na yenua baako na nsuo bɛboa dan gye ne mboaten so aka ya adwene sɛ nsumankwan hene ɔne manwere hene ɔmo so mpompo nso mu esai na yɛda ase paa wɔ Holland sɛ nsumankwan hene ene manwere hene so mpompo nso mu esai de a na ɛbɛka sɛ ɔmo so ɛyɛ fikutire ti na nsuo bɛboa dan gye ne mboaten yɛda ase papa yo sabre enchia sonko enkoma na ko bɛgye sisimpene mu gyima Nana oye asanteman hene ewo Finland wone ohima nana akua oja osensio chiasonko enkoma afi nana disipoku kunkonkon oye district hene asanteman union wone ohima nana cha prempe cha oyi akwan chiasonko enkoma mo we ene ye kasafa ya hemfo ho eya na ye ka ohene kura ne so mfaso ene sei edebenti ena yesi wo hene se omra ma ye den se ye bodwa ena wo hene mra metena mu anase apakan a wato no eno na yemfa no nsimo na yenso ano anase agudie no a owo a wode be kire nipa ebra ya bodwa eno nti ena yesi wo hene na dabi na asa na ye besi wo hene no eniema nan bi ho no mu a yentimi mu ye ni mu so ewo akama mu yehwe sa eniema nan no titiriw se niema foforo bi ho no ma ye behwe korampo na sa niema na ne de eno ene ade ye etan ehwe yehunu se bibia da ne kwa mu ansa na sa nipa no ye de no adi ade ye di ka no ye hwe se sa nipa no na dwene mu da ho ka se na dwene mu da ho no mu a sebe obi a omodam anase sebe mseme ka se onye kwase ampani ha ye hwe sa niema no pa ansa na ye de sa nipa no asi eno achi ye hwe obi a oni dem ye ka se obi adi dem won na se edem bi ho no mo na asai nipa no se ya asai nipa no nyese bi nipa na wu anase nipa no ye de nye hwe nye yi na emom no dwumason bi a ya na de hye hemfo nsa no ebi edem die no nti no entumi ma onye se adwuma no yi ebi a ye kokon ye hia ohene se ye de be kokon sabe ohene so ye de ne si ye no oye ni freni ebesi de na ode no akokon amana yi anase ohene no oye bubuani a sabe ontumi enante kura ebesi den ene yekokon a yetumi edena kɔ amna ye nti yehwɛ saa ne ma no sɛ saa ohene ye de ne besi bia no onye obi a wadidem ne toso bi wo aye obi a owo suban ohene a owo suban ohene bi ho no ma no ye de ne ba besi no na dwene wo ne timu an sa hemfie ne ma no obeto adi okuro no ne ma no obeto adi okuro no obebɔ no de akakoma amamoyfo nti yehwɛ suban e kuta ohene no anase kuta onipa no ansa na ye de sai nipa no edi ade afede ye toso nan no ye hwe nipa no a eba ohene no ba bedi wo mo so no ye bedi kan de sai nipa na kire kromafo no nti se mpapa hwe kwa no agi ohene sai nipa no tumu a ansa na ye de nesi hene nti wo se nipa dodo no entimi nkoba se obi abegi watumu de na emom no wose nipa dodo no a wokakodi wo mso na na asa wo manfo dodo no agi utumu ansa na ye de sai nipa na di ade sanse se ye de udi ade na se nipa dodo no enye untumu amamu no ebe ye odin se amamu no so eye de a oman no so nema agi yensem nti pempie no ye de oba be kire oman no na se nipa no oba be di wo mso na se kromofo no nipa dodo no agi utumu a afi na ahensifo no etoa omo adwuma so Mfaso a ewo hene so a enu nti no ye de obi edi ade no na edi kan no se ono ana odi anim ewo honhom mu ono ana odi anim ewo honhom dwumadie bia ekro no ebedi mu enti se ba se musuo ene yekwakoyi a ono na obema kwankyere hemfa na yemfa ewom se nsumankwa hene wo hono mo wo na komfo ho no na enso yentimi mfiri ohene echi enkonko bisa nsumankwa hene bibi anase enkonko bisa komfo tikro mu bibi de nyina besi ohene so no ohene ama akwankyere nti na kyese ono ena honhom mu dwumadie bia no ehye ne nsa abema kuro no akọ nkai ne toso bi ewo no
ekuro no ntutu ye nyina hye ɔhene nsa eno nti no ɔhene ene oyiyi nipa we enkota akonwa we so we nkodi akonwa we nkodi akonwa we se du ba bi kura mpo no ayete mpuntuo fekuo kura mpo no a ye ka ne se ɔhene no ne yɛde hyɛ ne nsa no ɔhene yi nipa de ɔmatoto ano dwumadie bi ɔhene pɛ so yɛ bia no ɔsɛ ɔhene no timi yi nipa a ɔmetumi ɔmadwemu da hɔ no betumi aboa ɔman no ama ntutue akɔyi nti ɔno na kuro no ntutue nyinaa no ɛhyɛ ne nsa ɛno akyire no kuro bia no pempuntuo kuro bia penkankoro nti mpuntunwuma bi a yɛbɛyɛ wɔ kuro mu bia no ɔhene na ɛhyɛ ne nsa ɔno na ɛbɛkyerɛ mpuntunwuma a ɛyɛ ma kuro no ɔbɛkyerɛ asase a yɛbɛyɛ mpuntunwuma no ɛwɔ soɔ nipa a yɛmfa nhyɛ wɔn nsa nti awɔ hene no na ɛbɛkyerɛ saa nneɛma wɔ nyinaa san sɛ ɔna kuro no ɛyɛ ne dea ɔna ɔman no ɛyɛ ne dea nti sɛ obi ɛte nkyɛn no ka so yɛn nkɔnkɔ yɛ biribi na sɛ unni asase a hefa na akɔkɔyɛ no nti ɔhene no na ɛbɛkyerɛ sɛ wei yɛ ma yɛn nti kuro a mobɛnya ɔhene a sɛbe n'adwene mu ɛnyɛ duo no pɛmpii no ɛma kuro no nkankɔɔ no ɛka kyiri kakra ma kuro no nkankɔɔ no ɛka kyiri sɛ etuo bi mpo ne ɛbɛgyegye a ɛkosi ɔhene so sikasɛm biara ɛwɔ ɔman no mu na sɛ wo kuro no mu biara no ɔhene ɛna ɛdi kan ɛdi sini so anaasɛ ɔhene na ɛma kwankyerɛ ɛma saa deɛ no ɛkɔ so ansa na yɛtumi de ɛdi dwuma ama no ayɛ yie yɛtɔ so bi wuo no ɔhene menteme ho ase ɛne mansotwe bi ɛbɛsɔre wo kuro mu biara no ɔno ne kɔkɔda no adeɛ ahemfo no ɛyɛ ne sɛ wɔn mu nimdie mu no ɔman hene ɛbɛyi ne mpakamfoɔ na ɔde dwumadi ahyɛ wɔn nsa na berempɔn no wɔn bɛyi nipa a wɔn nso ne wɔn bɛtumi na wɔn ayɛ adwuma na wɔn nso abɔ nkonnwa nketewa ama wɔn enti yɛsisi ahemfo no nkakra te sɛ atwedeɛ wei ɛso si no wei enti wo a ɔyɛ ketewa no dwumadi a de bɛhyɛ wɔn nsa no woyɛ ne boro so a na nea ɔdi wo soɔ no anaasɛ wohyɛ n'aseɛ no wode akɔ akɔma no na afei no ɔno nso so ama kwankyerɛ ne yɛkɔ yɛ anim yɛyi saa ma ne ba bɛsi abusuapani so nti kane no na yɛnni asɛnniɛ bia te sɛ deɛ yɛfrɛ no sɛ akrakyefoɔ frɛ no sɛ kɔɔto no na mmom no ahemfie na ne yɛdi nsɛm nyinaa ansa na asɛm bɛba ahemfie no ɛsɔre firi abusua mu nti yɛbɛkɔ abusuapani hɔ na abusuapani abɔ mmɔden so ɔnso ne mpanimfoɔ ahyia na ɔmatoto nneɛma yie sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛtumi akora asɛm no abusuapani yɛ na sɛ ɛntumi anasa antentam a afei na abusuapani ɛde ba ahemfie eduma bi a ɔhene tumi yi badwafoɔ sɛ monhwɛ sɛ mobɛtumi de yi ato yi a sɛ badwafoɔ no tim de yi etu yi a yɛnsa ka yɛ nuanom sɛ nso sɛ kɔba sɛ badwafoɔ no nana bɛyi wɔn no wɔn ntumi amfa yi anto yi a afei na ɛkɔ nana no ankasa animu ɛno nti no deɛ ɛka ne sɛ menteme ho ase mansotwe wei ne wei wasɛm wei atimi wei aka me ne nyinaa no ɔhene ɛna hwɛ ama yɛtutu ne nyinaa ansa na yie ato yie dwumadie foforɔ nso so a ɛhyɛ ɔhene sɛ ho hia yie paa ne sɛ ɔhene na ɔhwɛ nsase a ɛwɔ ɔman no mu nyinaa so anaasɛ kuro no a ɔdi mu hene no ɔhene na hwɛ nsase no nyinaa so ɛba na saa no a ɛhyeɛ toɔ yɛne kuro foforɔ so ɛhyeɛ nana na hwɛ so asase biara yɛde bɛyɛ mpuntunwuma yɛde kan ka ho asɛm sɛ nana na hwɛ so ɛnam sɛ nana na asase nyinaa ɛhyɛ ne nsa no nti sɛ obi hia asase ayɛ biribi a gye sɛ wokɔkɔsi ɔhene so ɛna ɔhene ama yɛtwa bi ama wo sɛ wɔde kyɛ wɔ sɛ wɔtɔma wɔ ɛno deɛ ɛwɔ wo ne ɔhene ntam ɛba no saa no a ɔhene tumi bɔ asase no ho ban sɛ ɔno ankasa no odidi asase no ho nti nana tumi bɔ asase no ho ban ɔman bi a munni asase kuro bi a munni asase biara no mpɛmpie no ɛyɛ anaa monka nkorɔ no ɛwɔ akyiri nti adeɛ a ma ahemfo nso yɛ ahemfo titiriw nso ne nsase ɛno ne adeɛ a ma ahemfo ɛpere nkonnwa anaasɛ ma yɛpere ahenni titiriw paa nsase nti ɔhene bi a wabɛdi akonnwa biara no wobɔ asase a wo nananom de gye awo a ɛno nti no wopere akonnwa no anaasɛ nkonnwa asase no wobɔ ho ban sɛ ɛmfiri wo nsa ne nkonkondi ɔman foforɔ nsa mu sɛ konkora mpo na obi de ba bɛforo wo na ɔpɛ sɛ ɔko etia wo na ɔgye wo nsase a wo nso mmea w'ani wobɔ wo ho so ne saa nipa no di ako na wogye nsase nti ɔhene dwumadie titiriw paa no a yɛde hyɛ ne nsa ɛne sɛ nsase a yɛte so no nyinaa no
ɔhene ɛbɛbɔ ho ban. Ɛno akyi no ɔman bia wɔ namammerɛ. Nyankopɔn ɛbɔ wiase no ɔde ɔman bia mammerɛ maa no. Ɔman bia wɔde Nyankopɔn de hyɛ ne nsa. Na werɛhosɛm no sɛ yɛn nipa tuntum no yɛato yɛ amammerɛ nyinaa gu ɛne akɔ akɔfa borɔfo deɛ ɛpɛ sɛ yɛde bɛhyɛ nan mu. Nanso yɛde hyɛ nan mu a ɛnyɛ yie. Yɛde hyɛ nan mu a ɛnyɛ yie. Mpanin sɛ okusie so ɔbɛdane ahwe a eduadeɛ ɛmpa. Yɛabɔ sɛ woyɛ bibini no woyɛ bibini. Yɛabɔ sɛ woyɛ twini no woyɛ twini. Nti wɔ sɛ yɛma yɛ amammerɛ ho hia yɛn. Ɔwɔ sɛ yɛkyerɛ yɛn ma ne yɛn nananom yɛ amammerɛ. Ne yɛde yɛ amammerɛ ɛbɔ yɛn bra. Ɛba ne saa no a yɛnyira wɔ dwabɔ ase. Yɛnyira wɔ dwabɔ ase. Yɛafa amammerɛ bebree a ɛnyɛ yɛn deɛ ɛde aba bɛka yɛn deɛ ho. Nti nnɛ no ama yɛde yɛti pempem. Ama yɛde yɛti pempem. Ɛnnɛ nneɛma bebree ɛko tia yɛn. Na ɛden ma yɛn so sɛ yɛbɛsan yɛ akyiri. Ɛbra so sɛ nananom ma mo ani da hɔ. Nananom bɔ mo ho so, bɔ mo ho mmɔden. Na yɛ amammerɛ no a yɛba bɛtoo yɛ no. Yɛsom yie ne yɛde kyerɛkyerɛ yɛn ma ne yɛn nananom. Yɛn Ahenfo ne yɛn Hemaa no ɛyɛ wɔn asodie titiriw sɛ wɔn bɛbɔ amammerɛ biara yɛn nananom de agya yɛn. Wɔn bɛbɔ ho ban. Na afei wɔn bɛkyerɛkyerɛ nso ama nkyirima ate aseɛ na nkyirima nso atumi atu ho anammɔn. Amammerɛ ho hia paa. Ɔman biara wɔ ne deɛ. Ɔman biara wɔ n'amammerɛ. Nti sɛ wɔto wo deɛ twene na sɛ wɔkɔfa obi deɛ a ebedu mebi na afei na wohu nea woyɛ. Ɛnɛ wɔkɔ yɛ man Ghana mu a yɛaduane kora mpo a yɛdeɛ no yɛato bebree agu ɛne yɛakɔ akɔfa obroni deɛ aba bɛhyɛ na mu. Ɛno de tiriw ɛne nyarewa a ɛne aduru a ɛnɛ no yɛde yɛtie pempem. Wobɛte mfie kakra bi yɛsɛ wɔkɔ, mfie kakra bi yɛsɛ wɔkɔ. Yɛbɛto nananom no na nnuru kora mpo a yɛnom no na yɛn nananom kasa ɛwɔ mu nnuru a ɔmo ɛhyɛ ɛma yɛn a yɛde ɛsa yɛn nyarewa. Ɛne yɛato ne nyinaa agu akɔ akɔfa obi deɛ. Yɛbrɛ yi ɛfa yɛfrɛ no no. Deɛ ɛdi hɔ bi wɔ no sɛ yɛwɔ hene, yɛwɔ di kuro, yɛwɔ busuapani ahyehyɛ nyinaa pɛpɛɛpɛ. Yɛn te sa twedeɛ, wɔadi wɔ akyi. Nti ɔhene a ɔwɔ kuro mu no, ɛbɛn pii no, wo na woyɛ adentɛmo ɛma yɛ ne ɔhen kɛse a yɛsom no. Ɔbasa nteman mu a, ɔman hene ɛna da ɔman no a ɔdi soɔ no ɛne ɔtumfoɔ ntɛmo. Nti wɔn na ɛyɛ adentɛmo ɛma yɛn. Baabi nso so a wɔn ni ɔtumfoɔ anaasɛ ɔhen kɛseɛ no, sɛ ɛyɛ aban bi na wɔn pɛ sɛ wɔn ne di nkitaho a, ɔhene ɛna ɛdi anim ɛne ɔman no ɛdi nkitaho. Wɔne aban no ɛdi nkitaho ɛma ɔman no. Nti baabi a no deɛ ɛka ne sɛ ɔhene yɛ ntamgyinafoɔ ɛma kuro no ɔdi soɔ no anaasɛ ɔman no a yɛde ahyɛ ne nsa no ɛne aban a yɛn nyinaa yɛhyɛ n'ase anaasɛ yɛn nyinaa yɛsom no anaasɛ ɔhen kɛse a yɛn nyinaa yɛsom no. Sɛ ɔba asanteman mu de a anka ne no na yɛnim aban ana deɛ yɛnim a na sɛ yɛn nyinaa som otumfoɔ. Nti no ɔhene biara a woda kuro no biara no woyɛ adentɛmo ɛma kuro no ɛne otumfoɔ. Sɛ ɛba sɛ otumfoɔ de nkra bi ɛɛba ɔde akwankyerɛ bi ba ɔde si ɔhene no so ɛna ɔhene no nso so ɛde asi n'apakamfoɔ so anaasɛ n'aberempɔn so na ɔno nso so ɛde akyekyɛ mu ama akɔ fam. Baabi ɔ sɛ yɛbɔ dawuro no na ɔhene ahwɛ ne yɛbɔ dawuro na amanfoɔ ate. Baabi ɔ sɛ yɛhyɛ abɛn so ne yɛahyɛn. Baabi ɔ sɛ yɛsi twene so ne yɛsi twene so na amanfoɔ ahunu sɛ dana ɛɛto nsa frɛ yɛn nti ne yɛnkɔ nkotie. Nti saa nneɛma wei ne nneɛma a na nananom ɛde hyɛ ɔhene nsa. Ɛno nti no ɛma ɔhene biara no ɛyɛ ɛbɔ ne ho mmɔden sɛ kuro bi a yɛde ahyɛ ne nsa biara no ɔbɛhwɛ saa nneɛma nyinaa to so no pɛpɛɛpɛ. Sɛ nnipa hia asomdwie, nnipa hia nkɔsoɔ. Ɔman no sɛ ɛɛka akyi bebree a ne nnipa ɛɛfiri mu. Ɔman biara sɛ ɛɛka akyi mpuntuo ɛnkɔ so a afei ne kuro no na ɛɛkɔ fam. Ɛmmɔdeɛ nanso na asɛ kuro no mu nyɛ nika. Nti ɔhene bi a yɛde no bɛsi adeɛ si obiara no ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ mpuntuo bɛba kuro mu. Mmabaawa ne mmeranteɛ bɛnya adwumayɛ. Sɛ obi yare a obɛnya ayarehwɛ. Afei sikasɛm totoyɛ nso ɛbɛkɔ yie. Adeɛ biara ɛmɛ nigye biara no so no ɛwɔ sɛ yɛnya bi ɛwɔ kuro no mu. Saa nneɛma wɔ nyinaa no ɔhene bɛhwɛ na watoto nyinaa pɛpɛɛpɛ. Ɛba ne saa no a ekuro no ahɔhoɔ koraa ba kuro no mu. Pɛmpie no yɛde ahɔhoɔ na ɛkyekyere ɔman. Sɛ yɛne ankasa yɛkasa yɛbɛwɔ agu ɔman no mu a ɛkɔ anim deɛ na nso nkɔda ne ntɛm sɛ ahɔhoɔ ɛbɛ mu. Ahɔhoɔ nso bɛba kuro mu na wɔn ani bɛka na wɔn tena mu a de sɛ adwuma ɛwɔ kuro no mu na anikadeɛ nso ɛwɔ kuro no mu. Wie
atiefo ha na bebe me kwan ame ade na dwumadie na asie mo nua otia kenten so maso kwa brede hie aduaraba de mo besi ha na otwe se ne adomdom ye ne ya yebesan atoa so ma mo nyina mo netia anya ado